some penny pie, any pana penny was said. Seven penny pa, penny once them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. Yeah, seven penny pa, penny once them. Baby, oh, no, penny once them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, Yanko. That's a henny. That's a henny. That's a henny. Uni ni pa me ye. A wu twa fa me so no. Wo twa me. Dia wo ye no uni ma se kire. Sewa. Uni ma se kire. Wa kasa fa to. Wa kasa ma hwedi ehu se bu na wu ma. Etu suba wei. Ana wo de be ware me no. So bad ye. Ubu hu a me bu. Se wo hu so yo ba me che onipa me ye. Mate. Eni amanfo da ati hina yi. Me ka kire wo se Mr. Wampa. Me mpe wo ne e kira so ka ho. Ya de wo se ekonya kra ka ho a me mpe wo. Woni niye ma wa sa ka okuru. Hey! Hey! Akola sa so this shit. Continue. Manuntu na dikro. Aye ne wo fa se ne de hye no. Aniammo ho ne asem kese a wono wo ka kire me no. Mani anye. Se woni timi bie na no ka kire me se. Se de me se kunya nyina ka me ho a. Wo mpem ne empem kina. From what is here? Yes, I want. Hey, I was saying. Now, to me, show me on the Munyam for a tisame. I can't boost the same way to me. Hey, send me Papa Kunya Kraka Memoir. Umpemina and Pemitina. What's that? Namidia Nidia and a bar crewing. Cecilia Midrain, Media Buffo, and Yarrow. Me ko mako bom papa man. Tom. Papa agro. Akuya mo. Hey. Mese, na me so nti o meti. Na me so meti asa. What ka se no jam yes why? Oh yeah. Na wan o. Oh, that. Hey. Elia na mo ka kire na o meti. Wo kuro. Oma chance na awle teacher ni mo ho. Momla. Wo kuro. Yes. That chance na. Ade ni. O mumu. Ade ni. That chance. Asema ba. Wo kuro. Chance. Na wo kuro. Amra meti na dia na mo ka kire no. Asem kese pa na akukuru sa. Madiki aka kire se dua enyini wi a. What's in it? What's a so you enya so enya to kokwa yima nwia ne homa enne ehuna mane otombra tie tue wo Brenda tie tue no akora no so wanse wonni a no wase oduma po wo fa osene ntem a ho an wose no oni buade a Ose wutire so no wa pampa so. odi e onsane kato so wahema Ose wutire so
Asaba be ye ko. Any wapa paso. What? Adai. Therefore, there be 70 feet. I say, Casa Juchas, also. Adai. Adai Vidobika. Crossing it all the enemy Chiauka. That's why we're the end. Catch me. And I go down with the end. I never trash. So near what's over. That's very simple. Said you said be another. Some can see be anywhere bar. Frank, as is so. Assume you to go with them money in the that's a record. Assembly that's more. I said, Chasu. Debbie, and the breast and pan about the best Chasu. Pia. Hey! Frana Mumu Diana. What's the same one? What also just no papa. What's a winning? And what papa? Or him, Ola Bomiana. Hey, no, you know how quite. Women on a qua, you know, 2 million hours. Oh, what's so fast up call? And then I buy me. For me, oh, my hand. Never me some by for the Menona call. Menona call. Now, so we pay Papa in the aqua. We pay your Papa and for me as a friend. Maybe I'm going to I didn't decide to find your by what? Brother, woman. Mr. Crono. Mr. Crono. Why? Come on to you. Why? Kokuma Sintina, Abana yes at him. That's him. So my sick one, Nanyamia. Me, Mr. Crono. Actually, me also Musano. Me, Kokuma. Sabotra. Penny for cracker. So the car was in fear. And I'm interested with debate. Sabotra. Why? No. Do your deal. What do you do? I'm a machine. I wouldn't be ready. If we have to pet your top and silk, you babble. Oh, and you are coming. Go top for my day. Adam. Yeah, you do. Frimpoma papa. Kotobere. Frimpoma. Wa baba baby. Musi shuma sana wa hamu. Eno frimpoma we. Wo we. Frimpoma we. Frimpoma ade. Monchi ampo frimpoma. Se ya nte woni. Ya te woni ane ya kye yawo. Minie. Ya ma wa ha o. Meje mosu. Jo. Oh, frimpoma. Na mo ho ye de. Wati. Na no wa da wo ma ye ho ye. Na say ya fe we ya woti ya hwena no nsoso. Mete mo hwena no kwa me didi. Awo frimpoma papa. Ya ba ya nya boni o. Ya da ya nan ase. Ena de me se ye mkom. Didi enyo se fede no mu ni di. Ya funu mo kom. Kom de se ya na ye tena fie no dwene ho no. Wona obesi ya adwenem. Nye se da bi ya mra. Bibi na anu ma ya dom. Nye ba pie bibi so. Ene se ya ba ya tese wo se mafura yi ni di ye o. Ye na nanu ye da mo se. Kom die enti esre wada. Na akura de enti ya me ya ba wo ne se. Ya dwene ho ani ye hu se. Ade asase ya wo do so ye dia ya papa dia. Enti eye dia nia. Se dia wutimi ya di yafuo yi dia.
Bibi wo fie. Enu enti ne bae. Wada ama. Bruwa. Na de Momo ni bi. Bruwa. Wo, na me no wan na me tanchaw. Peta ni funu wasi hwe baby ya mesie. Say ni bai na me de kodo. Bruwa. Mpoma. Bruwa. Yajo. Na wo de wo ko no ma kurum. Wo ko te prebu. Wo be pa aduane adia na asa wo be cheche nsem mu. Oh ya ma. Wo ho ase no ma bibi. Oh, wa home. Kwame no wa ho. Na sabe mbredi asa me yembe ma de na me introhi. Me de kwame de me yo, kwame no me de kwame de me. Ma me nidi na me nko. Aduane bi na ye ko die kyem. Sika mu na mo firi yanko. Na say ye ba ya tesa wuni kura ka say mu nidi. Aha. Sika papa. Ujai. Mama nka se he. Yeah, nwe okura de esa me na me wo. Mama me yanko nwe pa. Me pesa obeka se me bu anim tia. Mama me sole china. Na sika ya firi yanko. Ka wano tum. Ana no ano ya o ayisa. Ye momo. Sika tie de o ma me ka. Dabla ne ba mo di fo se ya ba. Bi ni ne ye di wi na abeti akira asem wate. Ye. Wo ma ye bibi dia na ye de. Wo mumu no mo ntena se. Oh, enka ye de na ye de aduane. Sabi mpre bi asa wudi a wo ko yi. Ye bibi ni ye di wi na abeti. Wo de me fa. Kama. So no awie ya na e bo no tena se. Hey! Frimpama. Oh ma me mo hwehwe. Oh, enyesa. Enyesa wate. Enyesa. Abone ntu abone ka. Na me na ba fa tumi se hwehwe. Aka me apna so. Oh, Bruwa me sisi. oh. Jama me nka no. Jinsu ebesa. Me ohro. Wa bua, me na de mpem hosa. Ma me nsu. Se be mo ye nyina echi ma no sa so mo. Yee. Nimpa me ko ma yo to. Ayo. Na aduane no wai. Ya. Ye me sana nguru ye. Nimpa ma me na ku me sam tu. Aduane mu sa ya de to so mo wa hu se aduane ne Aduane na wa. Me di aduane. ampesie. Me de me nsa aka hu. Me nsa to Bruwa. Oh, Nandan. Frimpama. Aduane kakra de memedie na wode ayi jamani su jam. Ansaro to no afa amebo me. Oh. Chemba bia. Mami Bruwa. Mami bodom. Mami bodom. Mami Bruwa. Jajo. Na no ne ka o masem se de obedua no. Eno a na obetwa. Oh, yempo ya twa aso a. Ya twa ne aso aso. Usho na hweye. Mate, Frimpama. Benufo ti akama funi akama. Madam Pan. Akoda an wo sha. Wo de boni ayesa no de boni twia boni ka. Na we ni kom no. Benufo si da che sinti ne dokoto kodua. Ye jam. E bibi yi. Mate. Sika. Ya kan aduane nchen twa am say de. Yanso na ja. Ya mi anim ni. Frimpama. Nkwanfu de odi bi akumu wukuno. Hey, abakade, ibiasi. Fi wache dudu. Ko dua mpa ho me no twa. Se mu di sini mitiri.
I suma na osuma me say mentete kwaku no osini kwaku dua no ka metete on ka mo ya achime so metumi tete on na metete on ne meti ani say mo se kwaku mo osi ayire na sayira ebiem no kura adwire mi na ere no gira endi ani kwaku mo si aso de yo ana wasa tete ababa ebiem na wayira asema ba hey adia ukote ye eni de odu ani hu ye menka be no mienu tem hye no obi biante eka ye mienu ye me wie ko kwakumosi mi kasa kire na wunti o ti wasa ye bi mama ba ye ya yire bi isi ye kumu ne isi ko hia ne he bi pu bi mi na ba hey sama ba Adumako. Menina nanom wie ye chiam die nchere kura. Na hu se wonna fi ha. No kwasem ni mani na se obeba hantem sa. Yesan se dwumadie bi esi wani so a wodi no ho. Afei so mehwe wanim tibia no a na nya me fe. Ne se matun sa afra wo hai. Enti dien na ekoso. Eno kura meja Usman semen kwa amai na meni dache nyima yintu amamwa kakra sene beya ibehu ya hu se bibi yakoso kama meja hwe nkoso bidu ko ni mu meni na anti kakra na mehwe ne ye ene noma wo ye na mampe senti se mosini bi obo no ho ban na mefa no afa wotwintwa manam dachi manzo ntine ni mame na kakra bi no omuna kakra bi no omuna mehwe na de waya na woye te mame de bufo etwi fo mo so enso de huma hai se mitie ni ya na opa kire se sa donko no akwa na usumo te se sie no onu etwintwa wakon efa wone wodache hima mana mutio ho sa na opa kire meja woni ni obibiye wasema wake de hwehwemaso sa wo dache hene wo no dache hima etu anamo a akwa donkoni so ebetwintwa wakwem ene na mitwen wa mentia se mitwefo no so ba Adumako se mitie wodi a na opa kire se sa donko no a obo wo dache hima ho ban no wode no obibiye sa na opa kire meja woni no obibiye dache hene ati sanse mi bi mpani nsem da so odi hie mu ya na ne dache hema no ne donko wo bibi ye de ni nte bi hu bi da nte wujidi eja eno ko todo Aduma hodi waka amate emane help oti asie wajane mi wosene mi kwa mai ehye me na ase nti se me kase mpuna ebepuna medi me na be si fom na me ankasa magine mani de maso ato fom ahwe ho se nya wo kan nokra na se nya nokra ti de kwa tuma toriye why welcome ya bia be papa for na si fom ati clear boy ya chame refo mami ewu come Adafo Omakonfo Omakonfo Adafo Adan my baby Adan mama sum adru crazy na me hu hwe Adan na mo yayi Adan
Nabe. Anatamiawo. Ha! Ani mama ya atia kura yi no. Odafo. Aso. Maya hubia. Odafo kasa. Na so anyeye. Esanse. Niesie no. Efiri mu akasa mutumam. Bomutumam. Nani ade animu yi. Eni ma ya hu na mbahunu. Nya yantia na mobatia. So therefore, so wakofo de shibim pon bi ba. Na de ne ba. No wan hwe ne yie. Na tete no a. Adia no hene no obeye wo. De pepe. Enia ono se na nia dika. Mo shaye. Ndiye me sisa mo ntumam. Mo sane ne kro ne nyan fa hodie. Manu asi Piao. Onko kama mintia oba pani wase se akoa no a donkoni no a oye ne bambofo no wone sewa e wo bibiye nam se wate ne pani semda se be donko aya obo dache hima ho ban no wone no benya ayonko fabi we de hwehwema so asampani pa wanipa na pane wasem wiasi mu asem mpenipa wanipa na pane wasem dwe wuta mpanyina usawa ni memu adasi kumu bebrebe de asame badabi asem wanse da no di wadanse hweye ne okoni nko da ramon sansa mesumanu wiakete wiasi mu asem mpenipa wanipa na pane wasem Yes, I'm
pani pani pana pani wasamwe asamo pani pani pana pani wasam yeah asamo pani pani pana pani wasamwe asamo pani pani pana pani wasam yeah dio begwono eno ana obetwa asabi wantida odi wan dance yeah enko ati wana me fiba that's krumu bebebe efa unko sishi won kon sa bebebe asame ba dabi ofifu frania